Okay FM 101.7. Ɛɛ, yɛnkɔ na afei yɛnkɔdi nkɔmmɔ wei na yɛnsan mmra. Na yɛne Ɔkyeman secretary twetwe nkɔmmɔ ɛma wo raise issue bi ne titiriw ɛde fa Yɛwura Kofi Anɔkye Kwans Building Solutions Limited ho. Aha, na ɛɛ amama nkama asɛm a ɛya nsɛm bi wɔ hɔ nso a ɛdi nkyerɛmu. Mewura Kofi Anɔkye a woda Kwans Building Solutions ano, ɔhene, memewakye anɔpɛ yi. Mbra Kwame, megye wo so. Na bɔkɔɔ deɛ? Awurade ayɛ adom, yɛda so te ase. Ami ami. Yɛne Ɔkyeman Ripani fie secretary atwetwe nkɔmmɔ, ɛna nkɔmmɔ a yɛdii ne nura no, ɛna ɔse biribi a ɔpɛ so ɔtene no na ne kasɛeɛ mu no, mekan agreement bi a Ɔkyeman ne Apagyahene ɛwɔ fa, ɛna Nana Mankata abusua ɛne woso wɔ fa. Ɛkan deɛ ɛwɔ mu nyinaa de kyerɛɛ no. Wɔse wɔyɛ biribiara a ɛnyɛ sɛbe Ɔsagyeva Motiafo pani ɛna asan no ɛnyɛ adwuma, is null and void. Afei koraa no, Apagyahene no wɔyɛ nsaase a ɔte soɔ no, wɔhwɛ so ɛde ma Ɔkyehene, nti wɔni tumi so ɔno tumi wɔka sɛ mede me pɛ atwa bi. Afei mebusa Nana Mankata sɛ wɔnim wɔyi wɔbɔɔ no bɛrima. Wɔse an wɔbɔɔ no bɛrima na yɛbɔɔ bɛrima no sɛ amankasa hene koraa so. Ɔsagyeva Motiafoɔ foropani ɛbɔɔ no ayi ɔsabarima. Ɛno nkyerɛ sɛ nsaase no wowɔ tumi sɛ wotwitwa n'adeɛ deɛ ɔpɛ. Nti ka bɛsii sɛ nti agreement koraa no a Nana Mankata nam ne nsa soɔ ɛmaa wo wayɔ, wɔde bi maa wo a woso tɔn bi maa Gimpafoɔ no ne nyinaa ɛnam mmara kwan so. Ɔse ɛno mpo wɔn de Mankata abusua no ɛkɔ court. Ɛna metwe n'adwene gyinaa so sɛ krataa bi a ne kuta me no, ɛno register of the court ɛna ɛsan yɛ no. Ɔse ɛno no ne nyinaa no ɛnyɛ ade a ɛyɛ adwuma. Nti yɛnka mmoa so nte sɛ wo wonni asase biara ɛwɔ hɔ, obiara ntumi nkɔgyina hɔ. Metwe n'adwene gyinaa so letter bi a ɛfa Nana Poku bi ɛyɛ chief of staff no. Wɔse wo daabi, ɔno onye obiara wɔ foripani fie ne yɛ a ɔba hɔ, wɔyɛ ɔkyini ɔkyini a ɔba ahemfie. Wadawoma kakra a wonim ade a wonim wɔ ho aha. Maame ntie, maame ntie. Yo, medase. Nti metumi yi me ho ano wawie. Wadawoma. Yo, medase. Kwame, bra Kwame. Mɛsrɛ no, the next time a ɔno Dan no bɛkasa no nso no, wɔno nso de nkrataa bi de bi kyerɛ sɛ sisi anam sɛ Dan no koraa sɛ wontumi ne ne nkasa bio mu. Me a me mate wɔ Gimpa Law School, because ɛbɛduru baabi no, obi nso bɛka sɛ wɔno koraa no Ɔkyehene bɛka sɛ wɔn soma no. Nti ɛne deɛ yɛyɛ a yɛ ne Ɔkyehene ɛnyɛ dɛn ɛnkasa daeɛ. Wɔn wɔn mo pɛ sɛ akonnwa no, wɔn mo sɛ akonnwa no ɛne ya efi sɛ ɔkan saa letter no, saa ɛyi ɛyi saa Nana Poku no, wobɛhu sɛ wɔn san so de nea wɔtu nankasa no deɛ. Metie hɔnom hɔnom bɛto so, mete sɛ wɔka sɛ barima yɛntumi boama adɔde adɔde hene o sɛ whatever no, wɔne na yɛ chief of staff ɛhɔ no. Wobisa no, mete sɛ ɔka sɛ ah, na ɔno deɛ yɛnim no. Now you see, akonnwa no a wɔn te so no ɛyɛ akonnwa kɛseɛ o. Na me ma me me mepɛ sɛ meka kyerɛ wɔn sɛ de ɛyɛ me ya sɛ wɔn gu akonnwa no anim ase. Ɛyɛ me ya, ɛyɛ me ya papapapa sɛ wɔn dɛ wɔn gyina ne Bashiru na ne nkurɔfoɔ na bɛfa Bashiru wɔ bia no, wɔn nkɔ ɔntonto ne ho fo. A mewura Pampa so hɔ, me ne first estate developer a metumi wura Nsahom hɔ. Nkurɔfoɔ gye nsase wɔ East Legon ne Spintex na mehyɛ nwura mu ha mebɔ me seseɛ. Nti papa wei ɛyɛ Bashiru no na ɔtwe ɔkye hena adwene baa so ansa, because sɛbi na ɔmo sɛbi na ɔmo te hɔ na ɔmo adwene, ɔmo nyinaa adwene no sɛ sesesese. Nti papa no bɛdwuma Bashiru ayɛ ama ɔkye hene no a me ankasa meka ho ayɛ ama ɔkye hene no a ɛnɛ ɔkye hene wɔn timi wɔn, they are having some money funds into their account, right? Nti Mete saa na Saa sika no a wɔkasa. woka no ɛfiri he? Sika bɛn? Ɛ, ɔkyehene hɔ no. Ah, deɛ ɔse they are having Oh, some sɛ money me into the no, account. ɛ, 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 wei, deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, me ne first estate developer a me wuraa saa mpɔtam hɔ no, me wuraa saa mpɔtam hɔ, me na mehyɛɛ Nana Mankata no mo dedeenden because Nana Mankata no mo atontɔn bi ama nkurɔfoɔ mo nkɔ ɔkyehene hɔ. Sɛ Apagyahene a wanya ne baabi kɔ te ase a, da koro bi ɔkaa sɛ, Mete me fie wɔ Taifa o, ɛna mo ara mode business yi baeɛ. Me koraa na mennim sɛ yɛn nsaase kɔfa ha yi na. He made that statement. Megyina afidie kɛse so na meka, merekasa. Ɛna meka sɛ, Nana, me deɛ mehuu wo sign board no a ɛsi ha no na me fili, me, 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 mehyɛɛ Nana Mankata no ketee sɛ, sɛ wɔn amma yɛankɔhunu Ɔkyehene deɛ a, me memfa me sika nhyɛ asase no mu. Nana Nti sɛ saa da. Mankata, mepakyɛ mba o, Wo na wo wotwe wɔn a ɔtwe nyinaa Me gyinagyina so. me ne nipa a metwe Nana Mankata no mo kɔɔ Ɔkyehene fie first through Apagya a wonya ne baabi kɔ. Oh Na wow. nsaase no wɔn tɔn a wɔn biara mma Nana hwee, me na meka kyerɛ wɔn. Wɔn kyɛdifoɔ no twam adesee adekyee adesa because wɔn adwene nyinaa ne sɛ asase no wɔma wɔn mpanimfoɔ atontɔn deda. Me na medii kan twee through ɛyi yɛfrɛ no sɛn ɛyi Apagyahene ɛne saa Bashiru yi. Saa Bashiru no no, wɔne na Nana Ɔkyehene kɔ baabiara, wɔtu kwan akɔ baabiara, wɔne na ɛnam. Nti me ne nipa a metwee Ɔkyeman, ma menka no saa, adwene kɔɔ so sɛ, Nana, come what may no, nsase no moatɔn koraa no a, ɛyi, mowɔ, mo, moyɛ overlord, nti me no, m'adwuma no nso no, ɛso, mentɔ asase baako mmienu, nti no, yɛ kwan biara so no, ɛwɔ sɛ mebɛtia mo. Yɛkɔ, yɛkuta yɛ biribiara, through Apagyahene. ɛna yɛde kɔeɛ kɔtiaa no first sɛ yɛwura ha. Wate aseɛ? Ɛno mu na wɔn ani baa wɔn ho so sɛ, ei, yɛbɛtumi ayɛ biribi. Nti me na mekɔ, da, na wɔn adeda no mekɔnyane wɔn. Nti wɔse wɔnim Bashiru, ɛnyɛ hwee. Deɛ ɛwɔ mu biom no nso ne sɛ, ɛwɔ sɛ wɔgye to mu sɛ wɔnim, yɛfrɛ no sɛn, deɛ ɔintroduce Bashiru no no, ɛyɛ barima wei no sɛ na ɔno no yɛ chief of staff. Ɛno nko ara yɛ kasa. Wo wie a mesrɛ wo sɛnde saa lɛtɛ no a ɔsaene no kɔma no. Sɛ saa lɛtɛ no a saa bere ɛyi papa no, original chief of staff no saene maa Bashiru no, sɛ ɛnyɛ ne signature a na yɛakɔhwehwɛ faako a Bashiru wɔ, na yɛakɔhwehwɛ chief or whatever. But ɛbɛyɛ ɛyɛ ayɛ yɛ sɛ ɛɛ deɛ wɔpa kyerɛ no sɛ adeɛ no deɛ ɛyɛ dɛ deɛ a ɛyɛ yɛn a, ɛnyɛ yɛ dɛ deɛ a ne yɛyi nipa no ama. Look, panin nyɛ saa. Akonnwa no a wɔbɔ din sɛ Ofori Atta the Ofori Atta the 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 first no a wɔkyekyere saa Ofori panin fie no, every person, nnipa a wɔ surrounding ne ho te sɛ J Dr. JB Danquah nom no, wɔyɛ men of integrity. Wohwɛ wɔn write ups wɔn yɛeɛ a, ɛno nti na akonnwa no Ghanafoɔ ɛana ne saa no, yɛn mu nyinaa yɛana ne saa no. Look, sɛ woamfa nokorɛ anyɛ adwuma a, w'anim bɛgu ase. Because truth is godly, nokorɛ yɛ Nyame. Nti deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, deɛ wɔn keka ka no, ɛbɛduru baabi no me ne obi biara nkasa, ɔtehene ankasa me ne obi nkasa. Me koraa mepɛ sɛ me me gye di sɛ, nea ɛkɔ so nyinaa no, ɔtehene ankasa mmra abɔnten bɛkasa na ɔnkɔgyina radio mu nkasa. Ɛnyɛ saa a, deɛ ayufu ka o, deɛ wɔn dane kasa o, obiara bɛka sɛ wɔnnim no. Ɛnna wofrɛ Bashiru sɛ wɔyɛ bɔebɔe a na ɔnenam fie hɔ na de, ah, Nyankopɔn mfa wɔn bɔne nkyɛ wɔn. Ebia yɛfrɛ no sɛn? Deɛ mepɛ sɛ mekyerɛ ne sɛ menni problem. Yɛn sɛ adwumayɛfoɔ, deɛ yɛhwehwɛ ne sɛ deɛ ɔwɔ title a ɔbɛma yɛn, ɔbɛma yɛn krataa a yɛbɛtumi ne yɛn bankers a yɛgye sika wɔ wɔn hɔ de ayɛ adwuma. Nti sɛ wohyia da no biom a, yɛmfa no sɛ deɛ aka no nyinaa no, deɛ aka no nyinaa yɛ ntorɔ. Nti me sɛ adwumayɛni a maba, hɔhoɔ a maba a m'ani akɛse akɛse, Meyɛ estate developer, menni sika, me ne bank foɔ na ɛyɛ adwuma, mekɔ lands kɔ, bank foɔ nso demande nkrataa, wokɔ nkrataa no wɔn bɛnya bi ama yɛn because wobɛkɔ lands commission no sɛbi mo din nna hɔ, nti mɛyɛ dɛn, deɛn na menyɛ? Saa Deɛ asase mepaa no, ne. saa asase no a ɛnnɛ, ɛnnɛ yi ɛɛ ayɛ subject of litigation a Ɔkyeman de Mankata abusua akɔ ho kɔɔto Koforidua no. Wɔn boa, wɔn mfa Mankata abusua biara nkɔ court. Oh, ɔsɛ wɔn ne wɔn no gyina court. Wɔn send copy of the suit. Ɔsɛ ɔde me nso gyina court, me bɛn no so. Ɔsɛ Ɔbata ɔde. wo deɛ ɔnkae deɛ ɔnkae, wɔn nkaa saa. Ade wɔn suro me. Wɔn mfa me nkɔ court ɛ, me ba so because one, Ghana ha sɛ obi bɔ korɔno a, yɛkye no, mmra no ne me di. Me, me din na mo bɔ no kɛse, mo sɛe no sɛ Kofi Anokye akɔ wia asase, ɔne Mankata akɔ wia asase retɔn. Mo nso monim sɛ kuro wei no, yɛde mmara na ɛkyekyereeɛ. Wate aseɛ? Yɛde kuro wei, yɛde mmara na ɛkyekyereeɛ. Nti no, mmara ne sɛ, sɛ obi wia w'adeɛ a, wo report no na wode no kɔ court. Ɛyɛɛ dɛn na afei monam radio so a mosɛe yɛ din ne ko nkrataa? Deɛ monim ara ne sɛ mosɛe nkurɔfoɔ nnwuma. Because deɛ woyɛ yi, wonim sɛ wonni nkrataa bi a wode ma Kofi Anokye a ɔbɛtumi agyina so akɔ register. Wo deɛ, ebia bɛtumi ama me nkrataa atia Ɔkyehene fie, but deɛ mɛyɛ ara ne sɛ mɛhwɛ mu te sɛ Bible. Mekenkan ara, mentumi mfa nkɔyɛ registration biara. Ebia mewu na ɛde me bɛkɔ heaven deɛ a, fine. Enti yɛn nso, adwuma no a yɛyɛ no, yɛne bankfoɔ na ɛyɛ. Bisa wɔn sɛ wɔbɛnya nkrataa a yɛkɔ a ɛbɛpepa Nana Mankasa deɛ no na wɔde wɔn deɛ no ato so ana? Bisa wɔn sɛ wɔbɛnya nkrataa a yɛkɔ tete werɛ o sɛ Peter Mante hɔ asase no a Kwansa family no a ɛbɛpepa fa ɛbɛpepa Kwansa family deɛ no na yɛnya nkrataa ana? Ɛno bi nni hɔ ɛfiri sɛ saa nkurɔfoɔ yi nyinaa kuta judgement wɔ asase no so. Yɛn nso yɛkuta sika a yɛpɛ sɛ yɛde ma mo. Enti sika no a yɛde ma wo no nso wonim sɛ yɛkɔgyee sika no wɔ yɛ bank. Enti yɛkɔgye na Sika yɛde ma sika wo wie bɛɛ na woanya mebatɔ nkrataa meba ma o. yɛn a. Sika bɛɛ na na mode ma wɔn? Mode ma wɔn mo in lieu of what? Ɛ, nea ɛwɔ mu ne sɛ, ɔkyehene position no, Yeah. first no, ne kane no, na yɛde, yɛma no sika a, yɛnim sɛ, oh, Nana, wo na woyɛ overlord. Asɛ wobɛyɛ adwuma wɔ Nkran, na wakɔtɔ asase wɔ baabi no, afe so a, Gamankyɛ wɔ hɔ a, ɛwɔ sɛ wotua no, wɔreyɛ afahyɛ a, ɛwɔ, saa na, saa na yɛne ɔkyehene atena. Oh, Ɛfiri okay. sɛ makɔtɔ asase wɔ ebia Dɔme, Achimota, Achimota, Anomrɔkɔdan fa ma me asase, makɔtua ka. Sɛ Nana reyɛ biribi anaasɛ Gamankyɛ yɛ biribi wɔ aha a, na sɛ ɔde lɛtɛ ba a, ɛwɔ sɛ wokɔ na kɔhunu Gamankyɛ na ne deɛ bi a ɛwɔ mu no wode ma no. Saa respect na yɛde ama Ɔkyehene over the years. Now, sisiaa no, wɔn pɛ sɛ wɔn sesa that position na wɔn ka sɛ, Dabi, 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 Achimotafoɔ nni asase biara, biribiara yɛ Gamankyɛ. Saa na asɛm no te sisi ano. Na woka kyerɛ no sɛ Achimotafo nni asase na wo Gamankyɛ na aba abɛgye deɛ a, ɛwɔ sɛ sɛbio Tafrakyɛ, Gamankyɛ, woma yɛn nkrataa a ɛkyerɛ sɛ asase no wo din na ɛda so. Ɛno no, yɛn nkrataa no a ɛda hɔ no, sɛbe Tafrakyɛ, Nana Aha, Amoatia ɔno no, Osei. ayi, ayi, ɔkyerɛɛ mu sɛ, one, ebia memfa no sɛ Apadwa nsase, anaa Samankɛse nsase, anaa Tikya Mante nsase. Ɛɛ, tete no, Ɛɛ wo ɛɛ ɔsaagyefoɔ na abɔ wo di kuro anaa abɔ wo hene na wohwɛ so wɔ hɔ. Wohwɛ soɔ no, wohwɛ so ama ɔkye hene. Enti sɛ wokɔ register koraa wɔ Lands Commission wɔ Koforidua a, still no ara no ɛyɛ ɔkye hene na wa register wɔ ne din mu de ama no. Na nkurɔfo no asan ne nkurɔfo no din na ɛwɔ so o. Wɔn register no sɛ ebia Apɛgyahene Ɔsabarima something something. Nti Ɔkyehene din nna so a, Ɔsabarima ntumi nyɛ dɛn? Yɛfrɛ no sɛn? Ɔkyehene ntumi mma wo nkrataa gye sɛ Apɛgyahene na ɔde ne din ato so no. Na asɛm baako a mepɛ sɛ wɔte aseɛ ne sɛ, yɛfrɛ no, nti na yɛfrɛ mo Ɔkyeman, ɛnyɛ Kyebiman. Wahu? Mistake a wɔyɛ ne sɛ, sɛ womfiri Kyebi kurom hɔ deɛ a, saa na wɔn bie ka kyerɛ me, nti sɛ wonyɛ Ɔkyehene wonka ɔkye man ho. Saa na wɔpɛ sɛ wɔkyerɛ. Now, ɔyɛ ɔkye man. Mepakyɛ wo, Ɛna wɔatɔ. ɔnkaa saa. Ɔse ɛɛ ɔkye man no ɛtrɛ nkuro a ɛboro bɛyɛ wɔ ha ɛ ɛne nyinaa hyɛ ɔkye man aseɛ. Ae ɛno deɛ wakyerɛ mu. Okay. Nti no, me deɛ meyɛ odwadini. Sɛ obi awia asase atɔn ama me a, deɛ owia asase no, wɔwɔ hɔ. Adɛn na wonkɔte wɔn ntom, na wobɔ wɔn barima? Adɛn na wonkɔte apagyahene a woagye atom sɛ wɔno no saeɛ no, adɛn na wonkɔte ne ntom? Kɔte ne tom firi sɛ agya bi wu a agya bi te ase. Na wosɔre a wobɔ wobɔ dwa a wo ne wɔn kɔ adwabɔ no ase na wo sɛ na wɔyɛ wo nano nano. So wahu? Wɔno da no na ogyina hɔ a wɔrekasa no, ɛbɛduru mmere bi no obi nso ba bɛka the same thing akyerɛ no sɛ akoa no a yɛfrɛ no Dan no koraa no na Wɔnyɛ secretary biara, ɔnyɛ state secretary biara, wɔno na ɔyɛ house boy. Ɔno koraa ne maame koraa sɛdeɛ Osaprakyɛ na ɔyɛ slave, saa na wɔpɛ sɛ wɔka kyerɛ wɔn nua because aba a yɛde bɔ yɛde bɔ tete no yɛde bɔ baa. Wote aseɛ? Enti deɛ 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 wɔka no nyinaa no sɛ wɔpɛ nokorɛ sɛ wɔn firi sɛ nokorɛ bi wɔ mu a court wɔ hɔ. Ɛfiri sɛ nnipa no a wɔwie asase no a de maa yɛn no mobɔɔ no barima. Sɛ wɔn nni hɔ a. Ne nsiananmu wɔ hɔ. Me nso me wɔ hɔ, mobɛtumi de me akɔ court na maba abɛyi me ho ano sɛ, oh, krakye, asase no a nkurɔfoɔ yi tɔn maa wo no, yɛn na ɛwɔ sɛ nka yɛde ma wo o, na ɛyi, wo, ɛho, ɛho nyia no wɔ he? Yɛkɔtɔ asase a, yɛyɛ due diligence, sɛnea buroni ka no, yɛyɛ nhwehwɛmu. Nhwehwɛmu ne sɛ, abakɔsɛm a ɛda asase no ho te sɛn, ɛfiri he na ɛkɔɔ he, na yɛayɛ, yɛayɛ ne nyinaa for 23 years in my land business no, anaasɛ in the real estate business no. I don't make mistake. Menyɛ mistake wɔ land acquisition ho. Na ɛndɛ mepɛ sɛ meka na obi biara te aseɛ sɛ, hwɛ document ɛyi, me Kofi Anɔkye baako yi a ɛndɛ meyɛ korɔmfo yi, me ɛna mekyerɛ wɔn sɛ, my friend, this wei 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 wei, ɛna me bi wɔn ani wɔ asase ho. First no, they were not doing all of this. Ɛna meka kyerɛ wɔn sɛ, oh, at least we have to you have to set up your structures. Structures ɛwɔ hɔ bebree. Me advice dɛ, me advice wɔn ɛfiri sɛ me ne ɔmo, me ne obi anante a, mepɛ sɛ dɛ nipa no yɛ yie. That has been my adwene. Ah, na wo bie wɔn ani na wɔn nso sɛ wɔn ɛna ɛsɛ wɔn ani abi. Ah, wɔn ani abi a, deɛ ɛwɔ mu ne sɛ deɛ wɔn ka ne nyinaa no ɛnyɛ adwuma, ɛyɛ hunahuna. Mepɛ sɛ ɛnyɛ sɛ me no sɛ bisafra sɛ mesuro mo, mensuro bi a masa. Deɛ ɛwɔ mu ne sɛ mede mmara na ɛyɛ adwuma, ɛna mede nokorɛ ɛna ɛyɛ m'adwuma. Sɛ when you work with the truth, you have no issue. Ɛfiri sɛ me makyerɛ wɔn deɛ ɛyɛ, makyerɛ wɔn deɛ ɛwɔ sɛ wɔn yɛ, deɛ ɛwɔ sɛ wɔn yɛ nyinaa maka kyerɛ wɔn sɛ, masa, wonni title to the land. Sɛ w'asase no wode hyɛ Apadwahene nsa a, Apadwahene ɛna ɛwɔ sɛ wokɔtɛ n'akyi na ɔtɔn a, ɔde wo de abrɛ wo. Woyɛ w'adwene sɛ wobɛfa Apadwahene ho na wakɔ akɔtɔn, woyɛ w'adwene sɛ wobɛfa ɛyi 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 apɛpɛ mu hene akɔtɔn, woyɛ w'adwene sɛ wobɛfa, wobɛnya issues, because asɛm ne ba a, wɔn abɛkye wo. Nana ɛyɛ fɛn sɛ Nana Amoeti Ɔfɔrepɛni, ɔhene so wonkɔ court, ɔhene wonkɔ nwuram. Nti if they want to carry the whole problem themselves, ma in fact metu wɔn fo de ba, because de biara no wahemfo nketewa no, wɔn na wɔn defend wɔ ni onyam no. Ɔhene kɛse saa no, wonkɔ nwuram. Wopɛ sɛ wobɛtena radio so na wokasa a, yɛtwɛn wo. Yɛnom deɛ, obiara nim sɛ sɛbe adwuma ɛyɛ nyinaa yɛ wale wale sɛ yɛ construction. Nti wokɔtɔ nsase bi saa na sɛ ɛkɔ papers mu a, ɛwɔ sɛ wotumi yi wo ho ano. Na asase ɛyi ɛyi land acquisition business no deɛ, nti ɛyɛ a mea mepɛ sɛ mekasa ne sɛ ɛyɛ little bit complex. Nti no, most of them no, mea na sɛ makɔ law school nti metumi yɛ ho ndwuma, anka menka ho hwee, but ɔhene ankasa pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ne nkurɔfoɔ a ɔappoint ɔmo nnɛ ɛkyɛ napa wɔ onim ɔmo hɔ, na sɛ ɔno apɛ sɛ ɔba dwom bɛkasa a, ɛbɛboa no, ɛmmoa no, but ofiri sɛ ɛbɛboa no deɛ a, yɛn nso yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ sɛ ɛbɛboa no, ɛfiri sɛ wontumi ntu obi nnɛ na ɛkyɛ napa wonkasa wonnim no. Woba no saa na wompɛ nimdeɛ no, obiara no wobɛdi gya biara hwɛ. Ghanafoɔ real estate developers, obiara nhwɛ ne ho yie. Wate mabu akwafoɔ ho woya wokasa kɔ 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 eyi hɔ sɛ woehu yɛfrɛ no sɛn, Amoeti Ɔfɔrepani a ɛne obi anyɛ adwuma. That is not how to work. Ɛfiri sɛ one, you have your structures, the structures must work. Nyɛ obiara na ɔsɔre ɔkɔ ɔmampanin hɔ. Yɛwɔ ministers a wɔn ne ɔmampanin yɛ adwuma. Ɛte deɛ ɛden a ansa na wakɔ no hɔ. Ɛnti ndɛ ɔmampanin ka sɛ deɛ minister biara ka biara no nyɛ nokorɛ no, wɔn nyinaa yɛ akorɔmfo a yɛate. Nti deɛ wɔn yɛ ne deɛ mimi hu wɔn gu ɔkyem Atemebu Afa Traditional Council n'anim ase korakorakorakorakora. I've said this over and over because panyin ɛnyɛ saa. Wote aseɛ? Nipa no masoma obi sɛ wɔn bɛyɛ argument ma before ɛbɛyɛ no, before wɔn bɛba nyinaa ne yɛakasa ho dedaada ne yɛn nyinaa yɛakɔ meetings, yɛkɔ meetings upon meetings. Saa meeting na mokɔ no wɔ yi? Oh, yɛ yɛ yɛkɔ. Yɛ started with Adabraka. Yɛ started adwuma no, yɛ started with Adabraka. Yɛsan so kɔ meeting wɔ Apedwa aha, yɛsan so kɔ meeting. Na Adabraka no, dɛn na ɛwɔ hɔ? Oh, Adabraka, ɛyɛ yɛfrɛ wɔ sɛn, ɛyɛ Nana residential o, sɛ resident ɛyɛ efie na ɛwɔ hɔ no mo sɛ wɔn ahemfie, ɔmo ahemfie baako wɔ hɔ. Oh, okay. Nti yɛkɔ na Adabraka ne yɛaka, oh, Nana, ɛyɛ plot no, ɛyɛ Nana Bankata ma mo sɛn na asomdwe ba. Oh, si Nana Bankata sɛ ɔmo ma 1,000. Oh, dabi dabi dabi, mi ngye mɛyɛ 1,500. Mi negotiated aa to wei. Ɛnɛ sɛ Nyame anyɛ ma dom ɛna yɛnhunu nyansa anka nkyerɛ mo sɛ deɛ mode ba no, momfa letter ɛfiri ɔkye Atemebu Akwa Ɔfɔrepɛni nsie na momfa mmra a, nka ndɛ Bashiru a Wɔno no na wɔyɛ major kingpin a wɔma a wɔama mo kuro no gyina so far as sikasɛm ne nneɛma ɛkɔ no, anka ndɛ mofrɛ no sɛ ɔyɛ korɔmfoɔ. Nya nhyira nka Nyankoropɔn sɛ, me ba, nhyira nka Nyankoropɔn sɛ yɛhuu nyansa gyee nkrataa a ɛfiri Ofori panin fie a ɛredi adanseɛ sɛ wɔne no mmɛgyina mu ma mo. Nti ndɛ ɔyɛ korɔmfoɔ a, korɔmfoɔ no sɛ monim faako ɔteɛ, monkɔ na monkɔkye no ntom na monnyae me haw. Mate. Na me deɛ, monni kwan biara sɛ mobɛha me. Ɛnyɛ adeɛ a mɛbɛma obiara kwan ma no atoto apaapaa so. Sɛ wɔn wɔ, look, sɛ wɔn wɔ kasa bi a, wɔn nkɔ court. Mate aseɛ. M'asaase nyinaa mɛ register. Sɛ wɔn sɛ wɔn nkɔ court na sɛ me me si kyɛ bi abɔnten so na sɛ eh, me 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 si m'asaase no so na sɛ wɔn sɛ wɔn bɛyɛ deɛ wɔn yɛ a, eh, kasa a mede gya wɔn ne sɛ, menni problem. Wɔn mmra hɔ, mɛhyia wɔn. Papa mɛda ase anɔpa yi. Mɛso meda ase. Yɛso yɛda ase Owura Kofi Anokye yɛ manager general ɛɛ ɛɛ manager ankasa MD managing director CEO ɛma Kwans Building Solutions ɛna yɛne no atwetwe nkɔmɔ no. Okay FM 101.7.